yɛde asedama otumfuo Nyankopɔn ene bosome okotoni mane de doso aduonu mienu enene otumfuo Nyankopɔn adaworoma otutobo nsu adom yɛn ama ene nonum abo apaho sima enkron ewupia dwumadia wani gusu a ohe eye tete atempɔn na wayem sese san kofa midia eye osei kwadwo safo ugufua na wode kantankan ataitu mena medi dwumadia ho chiame enumere meneme papa Albert Kofi Edu ena adinhie mu da senne yetra nkonya so no yehwe eba yebu a yefa ne saa nso ente saa yefa ne se ebe no saa nanso na enye saa na etie na eno na numere yekase yesan eto so na yi kakra efiri mu dwuma de osia kase titi atempon kwan ne mu afuru na yehujem kakra hujem kakra yenim bebre tete bia na nanom dia gyan yenim na yenso ya papia wose yenso ye bekire ama nchirima anyera benina kase wure fi krum na ban ye kodwa boase abogira ya mpese ye nchirima ba yira boase nti ena dwumadie ya papia wose se ya woda dwumare nyedua nunum nya wo pe pere wunua na wunua so pere wunua na omona mane se kantan na bojafo yasin konwa anumere ansa na no menkenkan Bible assembi papa bi se da bia ba menkan ya da bia no di mo se betumi akan na enade monnum me na menkan ne ba akoma papa na won so hwedumadi yi wo se dwumadi ne ne nyina na 80 making kai wo odi fo Jeremia ngoma no tinsia yi mo ye dunsia eno ne tro konkron se mo ye gina so na ye di ne dwumani makase tro konkron ekura mambare ekura mane nti ni a tro konkron ye no ana ye nanum tu bia ye di akira ye mo dwuma enti tro sem no ekase se erani sieni monko gina okwan so na monhwe na mummisa tete atempon no de okwampa no wo na mumfa so na moanya home ama mokra nanso wose yemfa so yenkobisa tete atempon bebi okwampa pa no ewo na bi ho no mo a yeje ye ko ho mpanu so kasa se aduane a wabato no namu gazo no ye chiwade enso ne ne ye chiwade no na ye fom no se brato enti ye na akohia se ye ga yenti ye nanom ye nanom ye gya ye nkasa ya bebuo ye nyom tuo yasa ye bia ne die ni nyina ye tuafra ba bia abebas ye hwe mo de bia no ye befa na ye hwe mo de na imre ye ga ye nkasa ya bebuo ye bua enti sa nso ya panasa enti ma memba papa akwaba na fi ye mra na ye medi dwuma enne papa papa jo mo kwaba papa na huna muti sen pisa kan ya hoye pa ya da chiri ampo Nyankopon wose pa sende ode acheye mama bibti ya mawajo ya ze ya mi adom hoye makase nkwane de bomo papa sa na obigina wanyo bi abi sepe na kan se awar ko tise o ti Joshua obi na furo no kasa wo zo we ya hode no waka na ya sha yidu ebe edu nsu a na firi obi na agba piano ma tuti ni je ba beja ko nyina na mu ama wacho ma mo ene yo abi baba da senansa ne yesoro no abram ti be de asembi beto ebro no so ma na ye bre nti ye nya bre enya no ama no na me pese no ye di bie bona no ne ben kura ni yebu no ase ya ye no bibi ho openi ni bi no o wa batwe kwa ni dia batwe baba eti say na eyase bizo biza yinti yentre no na bi yentire mu kakra ma
yɛahwɛfoɔ so mpatwɛ ansa na no ma menkyia yɛahwɛfoɔ nyinaa ne yɛbɔ mmɔkɔ aba ɛmmra fpn online tv mpatwɛ hyia yɛn wɔ fpn tv official fpn tv official na bɛhyia yɛn wɔ facebook nso ɛnso yɛ fpn tv official saa hyia yɛn wɔ na pa wadwenkyerɛ to pono no so ma yɛn na bɛrɛpɛm yɛbɛkenkan ne nyinaa ɛde ama mo wo nua amanneɛ sɛ ɔbɔ fpn na wɔnya ɔmfa official ɛntaatoɔ na ɔbɛnya yɛn ɔbɛmakyɛw yɛnsim na yɛnhwɛ aberanteɛ no asɛm a na wɔde too hɔ yi ɔpani ne hwee no ɔabɛtwɛ ɛyɛ abɛtwɛ na sɛ ɛnyɛ abɛtwɛ a yɛka ne sɛn na ɛmu kyerɛ mu nso ɛne sɛn me nso meda wase papa atiefoɔ gye wo so adeɛ nɛ saa pɛpɛɛpɛ ɛyɛ akɔdɔ na ɛyɛ fɛ sɛnɛ meka yi ɛbɛ no a yɛde to hɔ no yɛn nananom fa ne ebinom agum asesa no ɛne afa no saa yɛtim saa na kakra enum no ɛna ɛso bi mu na yɛsua na yɛateretere no nti yɛbɛtena na yɛbɛsua na yɛsua bi so ɛfiri wɔ mu hɔ saa ampa ɔte ɔpanyin ne hwee a ɔwɔ abatwɛ yɛate ne saa ɛna yɛka ne saa yɛaka ne saa so bi sa bi na ɛnyɛ saa na ibu no ɔpanyin ne hwee ɔwɔ abatwɛ deɛ akɔlakora obi abatwɛ papa kyerɛ yɛn na ɔmo ɛhwɛ yɛn no mu no yɛn num ti ne yɛka ne saa na teɛ ne nyinaa wɔ si esua yɛwɔ abakɔn ne ɛne wɔ ha wɔbɛti ɛna ha ɛyɛ ɔbatwɛ okay nti yɛ abatwɛ ne ha okay awo yosef pɛ sɛ ɔde ti na bɛtwɛ aha deɛ ne wɔ nipa no nti wɔ se ɔpɛni ne hwɛ abatwɛ ha no abatwɛrɛ ha no abatwɛrɛ no ɛbɔ di gua nyɛ saa o abatwɛrɛ ɛhɛm sɛ wosi nneɛma a wotumi twere wo nsa no so nti nyɛ abatwɛrɛ na sɛnea saa yi de obi akɔla akora a ɛwɔ ne nnɛ kora obi ɛnyɛ saa ne bu no ɔse na ɔpani ne hwee a ɔwɔ abakyɛrɛ wone hwee koraa no ɔbaa wiase akyerɛkyerɛ wo ahia no ɔne sika ɛsɛ ɔbakyerɛ wo ɔbaa yi akyerɛ wo ɔbaa yi akyɛ ɔkyɛ wɔyi akora ɔkyerɛ wo papa wonyom me nana bɛma baako ho ne ba wɔwɔ no dwada nɔpa ɛna mo so ɛwɔ ma nwummere na mo so ɔkyerɛ no ɔsɛ dɛ bi mempere wɔne na mene ne hyia a woka sɛ ɔkyerɛ no ɔsɛ dɛ yɛyɛ ntaafoɔ ɔno yɛ ɔba na meyɛ bɛɛma nti ɔkyɛ wo ɛno na yɛka sɛ ɔpani ne hwɛ koraa ɔwɔ abakyɛrɛ anaa abakyɛn correct ɛyɛ no yo ɛne ni obusa asɛm kura da no ne din no yɛ fio bɛkyerɛ na mebuku no mafa manti nti pakyɛ wa ne obusa saa asɛm da sɛnɛ no ɔpani ɛne hwee no ɔwɔ abakyɛn anaa abakyɛre ɔbaayɛ akyɛ anaa sɛ ɔkyɛn nti ɔpani ne hwee no ɔwɔ abakyɛn anaa abakyɛre nti ne nkyerɛ mu na paapa kyerɛ yɛn yi ɔne hwee no ɔsɛn ɔpani radio station bi nso ɔpani ɔde pani wɔyɛ pani deɛ yɛn ɔde pani sɛ ɔwɔ sika sɛ wɔne sika sɛ wɔso sɛ wɔsua papa wonim menkɔla abirem na wɔ nananom mmienu bi baako so no baako sua ɔmo kasa pani ne ketewa no ɔmo daabi ketewa no ɔna ɛpɛ no ɛketewa sɛ yi sɛ ne nyini no papa kɛseɛ sɛ ne nyini no ɛnyɛ wedie mu a yoo nti ɛyɛfo ɛne ahwɛfo a dasɛ ne na mowɔ pono so no sɛ mo nyinaa mo kan ahwɛ nti ɔpani ɔne hwee no ɔwɔ ɔbaayɛ akyɛ anaasɛ ɔbaayɛ ɔkyɛn wɔ kyɛ no nso ma yɛ nti wotu pani bi a mpatwɔ pani deɛ sɛ ne pata ɛma no ɔne hwee no ɔkyɛn wɔ pani ɔne hwee na ɔkyɛn wɔ pani ɔhu Kwame Nkrumah ɔwɔ ahu no nti ma yɛ ɔhu Kwame Nkrumah na ɛyɛ dɛn ɔyɛ ne a wɔkyɛn wɔ deɛ ɔhu yɛ no ɔhu bi nti yɛnhyɛ no nso saa papa meda ase mɛfa wei mma wansa na
ye o me se wa kuchi bi wo ye wi a en ha me maka se juma yesu ye dublika ye tabu baby pete mu asase enna ho kwa ye mbisa mo se asante apa asase de da ho kwa na pentin asase pentin ye bu no pentin asase enna ho kwa ko be na asase da ho kwa papa asemi ne kan no na ye bu ne sen na bo aye na ye hwe sen ya pentin asase ese na ho kwa na twabo no asase de da ho kwa eno se na ho ko e pentin ye ayi bi ase wọ́n bí sá sí bí dahọ́ kwa. pété. dahọ́ náà lè jẹ dahọ́ bíẹ bíbí ẹnu sùn bíẹ ẹ jẹ sẹ dahọ́ kwa. lẹsẹ pété mu asase. dahọ́. ẹ nyẹ pété asase. pété mu asase dahọ́ kwa. obi adọsọ. adọsọ kan adọ. ẹ tusu nuya. ansana. wo mu sẹ ẹ ohun no. nti pété mu asase. dahọ́ kwa. ẹ wo wura. papa yẹn no bani ọmọ kan ne sẹyin. ẹnu deɛ. me ba do mate ene ma kwa na ni a o pese o kan hwase no ya obu bebi se entifu ni ba pejafo what it me mate ko ka bu bi da entifu ni ba pejafo na sabe no se na be kan se ya te ene bu ni sa menye sa na ebu no ajase o se otimfo eni hɔ a pɛgyafo hɔ otimfo otimfo eni hɔ a pɛgyafo hɔ ɛnyɛ ntifo ni hɔ a pɛgyafo hɔ deɛ nti a saa bɛyi ɛbaeɛ na aberante bi tena kurom a ne ho ɔden paa because as obi a ne ho ɔden de ne ho mu woyɛ ɔbɛhwɛ otim nipa no wodi de o ya bobo bobo ti wo en yen so na o na mo de na sisi ko mo fo sa na abro bi call ni cheno ka sese wo ya brante de ho de no e be kakra na ho de na hu ho na ho de ko ne ta ache no obi na bi wa wo ye bi wo pegya wo no sisi o team for sa be do team for di kwa team for o pegya wo ba pegya wo yo o team for di wa pegya wo de o ye de na no me mo kra o team no pegya wo no obi a wo ye you have na fi obi na born pampas obi na pegya esi ku aba so o team for ene papa ya san de ka say ya say ma chapa wo enam si yim kakra ntifo ya kan ntifo ndi ahun say ya mo so bia ndi ya me bi no say ntifo no wona hwan ko pega fo no de ma hu yo be pega no na ntifo no wona hwan ntifo yo o ntifo ya wo de o se kru mo so de ono o ye yi gangale a ya mo ri chamso da chi bi be pege ni sikwa ba so ntifo pega wo de ena kola akra be twa so sa de utapa se ade no enya ka omi ade a ene obo hia ya mo so aba na mo de na sa na mo ekra na boy bia afre kwabra o de boy si pa so papa nya bo no ye bi papa na mo pe akra yi papa o titire bi mo bi no yare na mo ko pi ho na fe o ma me na ma kwabra so ni e di sikura ba so no so team fu ni wa utimfo oni wa pejafo papa ni o se yen kase kasawuro poso nso emwa yemma kasawuro poso nso ese ye ne bi kakra o o kasawuro poso nti utimfo no ena je o tinye na nti ni yi utifo utimfo utimbo bia no ho nipa no o te fu utimfo eni wa pejafo ni o papa team fu ni wa pejja for de o na se wa ho de ni yire echi da ba hu me ba obi ni bi pejja pejja for de o ho de bia wa ho de sa do we pejja o si de o hey asem no do ahon ni asakra do pejja o be pejja o
na abi onuma bi a wotwa kwa onyi pa na kola keto na so ne nsane ne twa kwan mu adenta nti wo bisa ho se papa yi otwa kwan mu da otwa kwan mu da ne akola na fi woje nta ono akoje akola tata no ze akola na ne tata timfu ni ho a pejafo hey yo ya hebo me pa we mama pa abansan na ensam no ewudo ya mo ko abade ba FPN TV official dwumadie so makase obakay live yegusu ye obutumi ahwe yen ewo FPN online TV ewo YouTube fa official no eso so obo TV no akane no ade no abajo wunya yen fa official ehye ho na oba Facebook nso FPN TV official ehon so obanya yen no ahwe live di wo yen bo wunya mane na onua nso emo onua mane yakase brana be so yin asene na dwumadie yi da otubi ankiti ba yu no kora gabe boye nanso mframa no yeton yebubugu niamam enti oboso boso yin asene ba jo wa pressa homa gropo yi 0544 367227 0544 367227 frey woso na odumadi bia wodi bia no yembo ho dewuro emma ho makase wo mona na tisu mu obi eno hu na ho so yehu eka ho bra na yemi wo so na mangogo ba bia wo hye na woni wontoa ene wo medidwa na nyesika bro na wanya bi nso abaye na yanso yadibi makase se owo dumadi hu nim bia bia wo betumi ne yen abebom abecha ana abesua pacho eno nso free it was 0556 55 32 30 0556 55 32 30 free na yeno enhihye na yema obre na bra na ne wo no yene ya hwefo emom na yensua de papa mamenye mo we na papa akoto enso bio manam enyumre mahu mitim vuo ni ho a de obepenya mitim vuo no de oho mitim vuo ni ho a penya vuo ne mo nyi ntipo yesem wo ye ne tan okwa ware ase a wo tan di achiame no sangrofo pebebuo pa dodo so de no obubu a o to betetuo so obi anti ase to ya fa sa ti fune ko be ko no obi bu na nya dwemu ho a mara so baje wa san wo chiro papa do achere be se yan kana sa papa baje fa bitu am so bio yo ebe ba ko so se sa chichi de pebu ja dodo a for the show from so what is that papa mo ko mu bi da sa chichi de pebu ja dodo a o se shoe elephant ya busa bena ma isi enua de bia yim na just abi bona okay ye bon reset sa chichi de yam pese owu a yesu ojado do ogu ne ti achire mpese owu ti abi sisu bi owu on pese owu a ya bon reset say achichi de pe go jado do a ye de oja o su from just a na achichi de pese owu a yesu jado do ogu ne ti so no wala na kamera ndi owo no ba banya he achi so achichi de pese owu a yesu jado do ogu ne ti achichi de asara go ko ni uja ele yinu pri na gam wona na ti apue o twa ti oja no ebe ti na ba ti no aba mo twa ni ti enti wo di gas on pese owu a eja na eso do gu na ti that's shit no and that's just no dey be the ti no dey o ya ba se achichi na pese owu a eso ja do gu na ti e ti na ba ntam na mi ai eternity no mo ye open moja dodo a ne moja no he ono no moja na dodo se no mo ko bi moja kwa ofre mala ayede na ne so ofre mo ayo nzuo e na so ye ne moja no ofu na ochi ne moja ne wa
enti awu sa ajichire ni moja bia ani afa ase achichire epeni moja dodo a yesansi ofre moja so sansi ofre wa se na nya achire moja bi no achichire mpese obewu a yesu ja dodo go na chi yes papa bi oja achichire so wa achichire me papa no me papa ko body di tinu ko shemu a o mi yi tinu pie da yakupe bukura ko asia be yen no ne di tisha etum ya di jane Canada eni otwemba otwiti ya jane di tinu no pesa se obu a ejana ma ne yakase o fe shishira o ene papa bia se wo o jare chiwa wa kusi o bo jaza o je o no be bia ba jane bo sa musu sa ma re o no zo ta chichire mpesu wu a yesu da dodo gu nechi na fe ye ono a baba asemi chire yimu ga drai sajire mpesu obewu a yesu ja dodo gu nechi den na ka chire na mafo yi ye tese enema baba ayi petre yesu aya ko nyamba ni asa obebuafo so obebuafo enti ni aheda be ese sachichide mpese bewu yesu ja dodo yes abrantie ye wuye yusiso na ye bon ye hye wo mu je ne wa nya ye ase na fa bitu nyum no ye kan wundie na se enya to de a ene wo besen wo hye bebe wa na mutu ntina baba aso de ti achichide mpesu wu a se wo nya wo de ihe na je de sa nti ono de ntini ba de obetwa nti so akakoshem omra je de be papa di ti this one nanti no atwi di ti no na nanti no da ho dia em sa pa jo ga ke se wo nya tijia ma ne o bi wo so na me ban chire ma ga ko no ma wakakoshem this will pia nanti wa atwi aba na be se okunu so a this one ni ti no etwa asa na wotimi awa ni gonguro no enti ni ti na ko se obeda na wotimi apa ni o twi mbada ana bi ja kakra bi se che on ma o den ka no ma ni won pese owu a usu ja do gu lechi wara ba nti aban pese o to akatwa mu ye the strike e be guru so ma akatwa o to by force yo e se ade no se obi mpese oya on hye bi beto no so ama ape die obeye ye kan oboko na wantia esi obi ye kan yiri na wantia ye jo yira ba on sa kusi ya yo ko se dem fili e de bia ma jeno be se sa de bia ma se de ko ya o se yes ati kusi nye yo ko den fili ti anyumai wa ma me mienu mitimpo ndi ho a otimpo ndi ho a pejafo de oho ne wonye ntifo ni ho a ntifo ya bu ntifo sa ntifo ne ho a peja e pamcha wo udi achi ehua de pamcha wa hua ne yehua yiye ya kase abebuo eye atomodie a emma kasa ye de dize okana wanka ne yi a kasa na opese ye de no sitrasi ndi wodi moja gina ne trim wo budie na de oti ho a onu se wa mu ne ye no besero enti enkobu bi enti gudi ho apejafo papa nya wo kan nyumere ga mabua ya busa yesua de yehujem fa wadin kire etopro no so maye fa yin jaba so maye se bebi wo hoda won so won ti asia sa ba jo so so maye na yebetimi anya bere na yapaapa mu atichide empese owu a esuja dodo egu na chi ene wo bisa fani na so maye de na nsan bi ya do egu na chi ma ya bani ko buwaje ene o he nyumadi ye de jabe guwa chi ma o firi bo mo pie
papa me da wase pa yani ahekọ da wase se benna ka se wo pani a eye na uni pani adwie ende masante kasa na se bio papa bisa tu ma ye we yo ese be ba ko kasa tontonti yanum san ne fa adwene tontonti yanum san ne fa adwene so what is happening papa nti o tie fu nyante abi o tie kwa ne de obechi ne fo asa ati ase yi ti anati ne ase tontonti yanum san ne fa adwene sabe no o maduma se metro no mba bisa ho ase tontonti no mo ye de banya ansa no ko betre yu kura ma ju tontonti no erro ba du se metro ene na odi abai wodi nyambo po se bobo kan papa boy ngakra bu ni ye da do wia wa chire yu kakra yenu sane fa yemu se tintin to tietia to tintin to ne tietia so to yenu san ne fa tintin to tietia to ye tintin to tintin don't tintin to ne tietia to yenu san ne fa tintin to tietia to ni pa tintin etobi ni pa tietia so etobi si anu nyina no ye fa adwene bisa say ye na sa bi ba ye papa chiri yi wen chiri mo da roba me wa ye wo de tin say ya ho mo de na fo mi ni enu mo ba ko ni friend na ba ko ye pa ewura no ye pamcho obi ni friend obi apache pamcho enye woro ho asem na ye kan ye kan sem de asie na ye kan ho asem ye pamcho wa eno mo mi no pesi tu kwa nti ba ko na mi afra no otimi nante na pa cha so do otimi nante o so na mi da ho nti mo tu kwa de se ni friend ni fa pa cha na esi no ko ana o ka fonifa fanifa ene eko nunko no ko to nko fu bi mo sia nu ese glass nu nomsa na omuhunu adafo na omu afa no omuhunu bi ada se ni frani etima fa obi o timi nante adafo na omu nante o ma adafo so eka nu etima na dia dwukwa bi sai se jaso eye bi je pa no se ye se ja ni twabi ye su sa wo e tie twab copias to ba ni jaba o ye no tuama no ena twache no o ka se tie ato na tente so to yes ni fani ni oni ohunu mu e to no e o kira no do na e bo mama ni e tie atenten for to man ni tie ko so to man ni e no sa no ye fa ju go ye wa do ye ko e da na go fi ye ko to be ye le so ko to be se no ni aboa wa de di be go fi asam no be si etetinti to tete ya no sa ye fa ju ni no yo wa so ne afa ju na komo so ya ba bu no ya bona mi a me ko kire kwa no mi hu mo ko be ko ja yen ena mi a yo o ko na ndo so abu be ya ko so nyamri no yo nyamro no ka ko ne tenti onim ni so ko ma ni o se won we do da tenti for no to tenti ya ko so e to ni enu nsei ye fa adwene na ye nkontuo no ye nyanuri ye boa wọ́n dẹ̀ di ebi kò fún ọ̀hún dẹ̀ fà jẹrẹ ọ̀sán wà kàṣẹ́ mu. Baba mọ̀ pia bọ̀ bẹ́ẹ̀ni sọ ma kásẹ̀ yẹ bu a yẹ yẹ ahọ́n kọ́ sáá yẹ num sẹ́n yẹ fà adwene baba mẹ nyẹ dwuma bi mẹ yẹ sika bi mẹ yẹ nam nyẹ ama adiẹ dẹm tẹ bi yẹ nam yẹ yẹ no
sɛbie mu sɛbie sɔn yɛ nuanom bɛyɛ gya aka me na manya maayɛ me wɔ kɔ ampɔpɔgye yi ɛhyɛ anwom bi sɛ wɔsi obodin bi sɛ wɔn na nyɛ ne nkum aboadewa nyɛ ne nkum sɛ ɔde bɛsra ne nan mu ɔde bɛsra no tuo tɔdɔ bi nso yɛ fa ho tɔdɔ bi wɔ yɛ fa ho papa mɛ nyina ha na bɛɛ mutu bu kakra na afei wɔde baakɔ sosɔ ma yɛnsa na yɛakɔ kan yɛ adwenkyerɛ a abɛgu pono soɔ no tenten tɔ tietie tɔ bɛde yɛnnom yi mekɔ ayie bi ase na yɛtu apɔ no papa baako ma me papa nwa kuma sɛ ɔmo bi hwɛ me a deɛ bɛka yi ɛsi yɛnim nti menim da sɛ ɔnim nsa nom saa sima bɛɛ mmiɛnsa na ɔnom giri ngɔfa mmiɛnsa na musa mmiɛnsa sɛ na papa nso ɔnim yɛ saa no yɛ ɔwɔ ba sɔnyɛ ɔnnɛ tɔ a wode ka tisi n'anim a ɔba nom no nyina papa yɛntopo ɔma ɛnya adeɛ a adi fuu ɔsu sɛ wɔnya nti mehwɛ ne nnɛ kyerɛ mɛsɛ anya bi sɛ ne kyerɛ wonim deɛ ɛbɛwo ama wɔ aba bakyɛ hɔ a bɛɛ mu kakra na tu ɛmpo kakra biribi a ɔbɛyɛ biara ɔsɛ ɔde adwene tɔ biribi a ɔbɛyɛ biara hia sɛ ɔde adwene tɔ nti wodidi koraa na fa adwene tɔ nti na mpadifoɔ kap sɛ yɛdidi a ɛnkasa nti wokɔ fie bi na sɛ hɔnom ayɛ din a ɛkyɛ sɛ wohu yɛdidi deɛ nti na wodidi ankasa nkwa bɛkra ho papa nkwa bɛtra wo nti medidi a mempɛ wo ɛwɔ me nkwa ani nti ɛsi yɛdidi ankasa nti biribi a wɔyɛ biara no ɛhia adwene anamu bi bɛtu biara no ɔsɛ ɔdwene ho woadwene ho a na sɛ ɔfotii a akwantuo biara mpo wɔ nneɛma a ɛbi tu kwan ɛwɔ nakadeɛ na fitii a sɛ tu kwan na ɔfa baage a ɔbɛgya ne ma bi dɔ to kɔ ase na mu yɛma sɛ akwantuo bi hia wɔ hɔ a wode kɔ nti sɛ ɔka sɛ ɔsɛ wobɛtena ase na abɛyɛ adwuma kora no a ɔsɛ ɔplan ɔfa adwene sɛ yɛfa adwene nansɛ mene na bi ba me nkyɛn na galamsey wode mo hoɔden de tu galamsey na ɔyɛ no ɔyɛ a ma sɛ galamsey no ayɛ hu nti no ɔdwane ɛna ɔba me nkyɛn ɛte sɛ so na mebisabisa na adwuma no ɛso galamsey de mepie hɔ a na mebi na adwuma te sɛ ɔdwuma deɛ paa dɛ kɔ wokɔ sɛ sɛ dɛ kɔtumi yɛ 30 million ɛtaa na mekaeɛ nti na mmeranteɛ yi ɛdi sika puu yi ɛsɛ bi kora bi a 10 million 50 million deɛ dɛ kɔtu na mbɛɛ msɛ sisei no adwuma wɔ sɛ ne sika sɛ na wɔda hɔ ɔtɛ ne nsɛm ɔde nya wɛ nkwabi ase kɛyɛ adwuma no san sɛ fɔmfɔm te wɔda a nyɛ da bia na bi ahoɔden bɛyɛ sɛ adwuma ɛna ɛsɛ apam yi o nti sɛ nka wofa adwene sɛ adwuma mi yɛ menim deɛ akyerɛ bɛsi nti ka medi a memfa bi nsie na daakye no ho kyerɛ me makɔfa a ka yi bi koraa aka wo kakra wɔ hɔ a yɛapam yi ka wode bɛyi nanso so yɛtim tɔn yɛtim bi yɛti a ne yɛdi ɛnyɛ a ne yɛdi nto no adwene bi anam so ɔsɛ bi afei no ɔsa bɛhyɛ abraba so obi tumi sɛ ɔbɔ sika nso tumi gye plot ɛde fuu adwene bi ambɛkyiri nti yɛkɔ a yɛba no ayɛpa agya sɛ yɛ anoatofo yi bibia yɛfa adwene fa to biribia bɛyɛ biara fa adwene to biribia bɛyɛ biara ɛhia ma adwene nkurɔfo a yi bi wɔ sɛ ɛhia ma adwene ɛno so ayɔnkopɔ mmienu bi o ahyekyedeɛ ɛne ɔkɔ yi ɔno bɛkyɛ ɛhia ma adwene nti sɛ woyi biribia no afiti prɛko a na ho sɛ ɛsɛyi ɛkwa ntu bɔ no kora wotu a ɛkwa ne tenten nti wohu ntam a ɔsɛ ɔsibi na watumi akɔkɔdi wofia no kɔ bi a kenkos na watena hɔ nom a abia tuo kɔ akɔsɛ a wodi anadɔ ɔyɛ kora nkɔdu wogya sɛ biribia bɛsi bia no ɛhia sɛ wɔdwene asa na wayɛ nti yɛnem sa no yɛbɔ bra ne yɛkɔ bia no na ɔfa adwene sɛne bɛyɛ a wotumi kɔ kakɔ nti wei na de saa dodo no ɛbaeɛ tenten tɔ tietie tɔ yɛnom no yɛmfa adwene nokorɛ nnipa a ɔnwene na wɔyɛ adeɛ no da biara ɔka mehunu yɛnka yɛka sɛ mehunu yɛnka nso sɛbie mu sɛbie so sɛbie ku ɛyɛ mmakwasea ɛka saa ɛnti
tintin to tie to wanya no fu fa bi sie di enne wanya obia bi no obia bi asa wa ho din no empie bi kakra ba ente saa o di ne wanya wudi ni nden no fa bi esie ba bi na bahia da abebo Papa, kan gazeli okay. Ye kwa ye behia se obi tentene ye. Nti se nipa mienu ni na mi o. On. Se ba ko enya adwene. An kan ko we no ase de ba ye de aja. E ba ni aje ni anom. E ba ni anom. Mo se e nyina de abo de da ho. Ozu onye fra no so mi ntimi na ate. Akon to se nuri. Ne nipa obo so ta o na o na tete. O tintin wona ko tintin no we see da ko wo sa na wo ba ko fi wo se o ko to to ba na o ri so te o man o ni pra na me che o ni a me che o ma bo ne o ni ako for in front of na ga mo bi de enti e ya ma atena se ya friends e ben na ka o se nkwasi ako mi nu mu na nje asa o ba nkwasi ade nko a ba ko a hu nya sa ka ni ya ya mfadene a yebeka ya mfadene ko woni ya baba e da wase utimvo ma ya pejafo utimvo uniwa yo ko be ya wori oho ko na o be ka de wono o be ka se o ba fra ko mu awo se ti ba sa berwa o se ti so ba ko o be je digo we ye twi nti to da ye woti ye wada edumi ba wada achichide si on pese obewu a ye manager achichide na MC ade ato so ma me da so enti no on time twin pie se ne wo twa bi se on nante dia na waka ko shim enti se on pese obewu a udi je gu na chi no eye kura denden ne ba o eya ntumi na enka no emu obi pa ni se eje we unya di oso pa obi na trano so wo do anante unya di wanyiri pa o trano so wo be ko nje wo da wono nya abo aketo bi sa nti se on pese obi wu a ise o magja edoso olechi jasama sugo na chi sa we se owo sa o so no a ne kukuo ni yahia e kan wedie no na watwiniti apie wotumi ekono tintin to ena tieti anzo eto bari anum yi aya pa de na hia na yedimi anko da bi ese yekoduru no papa edase minim se adwinjeri wo ha ya ma professor pumpa empamba yensa okay papa ne papa ba butu ma yensa na chile ma professor wona wa ka adwinjeri aba prono so ma ye yeguso ajase papa Swanti ene omomati kopo Swanti Swanti sa ko baba me babu ba ene tiko epo ene omoto ene omam so na tiko ye kwamba so enye Swanti o Swanti ene omomati kopo mo na ma omomati kopo sa ni bu no ba enye sa na tie aba dandu mai enti anu so ye jawu ye sa le bu no dojo na je ba ko na ti bu no se ne ampa so ubu so a o so na ti ko ko enti so ante ne ma almo ti ko aye poi enti de ye ma o ti ko ye ko de ne ya hunu no so ante na ma o mam eti ko aye po abana chilum kakara mai fatu yi na be de bu ye bunu ni Swanti ena ama onwam atuko Swan anti ena ma onwam atuko ena ama onwam ena ma onwam atuko se wo kasa ena me jiro
Swanti na ama otuko ama omam otu a okro do nya swanti na mo ti kwa nyapo ele ne bai apa tumo watu ba na obofo bi ene na ya so obofo ane na ya minima do dia ya ni akwa okura kabasa do kuna no da ba no do dilechi odi bofo echi yo ene mu ko ule tumno mu na ye ko na mu ko du abi na onwam ni suwo yi uti no mi ti o pa onwam ni suwo yi se dia mama hofo si awe o waso etie wo baba so onwam ni suwo yi ena aya no e ka che bofo nse baba o ya bofo gina ya da tun na sabaka uti aba yi ti o pa ana bofo si da bi o ko ne nim kakra no nyina firi to ti ani mo ko na ko ti aba ba bi so kakra o wa mle kro no ti ana mo o tu kro yi unya ya to no ya nya na to na kanu ana ti benya no ti ya to na ti chira wo ko na o ti aba ba so na to de o ti ma mbam o ti pe na sumu da ho pa ana wo mi wo tu ko yi swanti akabeka na utie na uja ha na ke ko fa na e ko fi me kai na wo ntie omo to ko ongom na ekuro yo engwa na boye adete ko se ko na ja ongom ko da se wo su swanti na ma onwam otukuro oba ene se ene tontonti tintin to tete toyi ene na mu aso dine abati men kwa ha se meko enye okono kunya mane so to dia obebo mane e no se pani wo fi men fa ha na duma ne pipi ena okoye na me ka wo me na ba bi na ye ba chi ye se wi do kwa me no bi ne akago koye koye den wo okoye da na do sample o pia kwa ye so nti ani achi aka ngo fu ye je ye tu fu fie no na o tie ya o process o yi wa ntumi wa na wo ka bi so ho ye kamera na do no anadi du elu do nko no o ko pa bi o ye watchma o zo nya watchma o ye volunteer o go na di no nti se 20 aka se fi de na go ni pie ene de uda se ya we ni ma se ko ku a me ba se si ye posi mo ka bi ko na abrante bi sim ana wo sim drase ma mi wo wo sim drase bo ye ti ye ka no tie ya ye yo wuti ni samo wusu esu anum bi ye ka wontie no dabi na beguru swanti enne me fo ai mo bi se aso dini en ko wo ti o bi fo be enne ma se bi ko position ma ya ni kete akoma dini abanti we se we sit to the store then it is number ya of the video ya wasa ye afi chiri awona ni a nsa na ka mba paka ni menti swantie eno omom otukuri biso ananka utie yanka unya obo ho papa bi baboa ho se ko de so bi tu no bafo a fa bi tu trimo na we chiche e papri nipa ho e ba chawo ni bani e yo ye FPN online TV show yakati wo se ye wo de nyadua unya unni obi a otufu a obi a wo ho a onsire da ende ma mi ka se ma me ro boy wo se wo won sire da oye ma me panimu be ye mpinsia o ka kwa biesia mi nsuro bi a biesia obetwam aso won sire da be pem na no ko sia da ene nya be de sire a hye na ko ma wasiria tie bia na nka obi be boa ma wasire wo e wo abra bom nanso wo tutumbrika akwaji wani so prowas na swantie na ama onwam pa obo na taba mu
What the crown? Then go before the coin. I don't want phone quiet with that. Now, so I tell you, go. We shall for those who now on someone. Young shit, there'll be a channel. Sound to send it to you. Yo, but I tell you the Mawa. Did you Cabasano? Cabasano. No, we don't quiet desert. It's a most Yo, I'm going to go from I take a car over M2 and my brother. Some of us will be in a bar. I didn't say. Okay. About to the money. That's FBNTV official. Facebook, YouTube, Samsung, FBNTV. Facebook. And then I will follow you. So I will not check the same year. I need you to and we can say, you move to our home shower and I did now, make sure see you can EBM concept. Wow, that is a new view about. I don't know where they are. I feel so, Jemia, a year, Amasika party. I know, say, greetings, watching you live, Papa. And I said, and then I said, I feel way a Christ media house because and yeah, can't ever one power. And yeah, can't ever one power. Not just a sana, it's yet a little bit you go and your father's a question. If you go to some which is young, and you're funny serious, and you see and okay, that's in the house now. Commercial and extra. After so where Rosalind 99, and I said our elders haven't helped us in a way, especially with the accounts to be precise in Ashanti. Was it? You're funding for everybody of a kind of person or mom wire. You did through account for, and I said, the obesity should be said Ashanti. It's as a guy you go here. You say, as I told you to my Moses or back and Marina, and Nanushia, and Fushia, whatever the pa. Cassani got a bet in for the good Beshawana 18 years. There's really now what and Macassam air the Sunday and so, and they are running for him, Bresse, or Betche, and that's a better, and they are to our 18 man. Yes, yes, and for your woman, and once a day was yes, to Orion was saying, we keep on saying the wrong ones, and even in key books, they write the same thing. And all can say, a bell on the Passia for like you, by a bush one, and your papa, and not a little then go and make a cheap person and woman who go much of the most school, say a policy and over Paco and woman said, woman, baby, you know. That is a Sunday canon now, Yafan says, Saba Pepe and Yagu. You are the correct now, Cassa, a papa, and Calibu, who you know what's that, and you know, into your cancer and when you form of man, you are to account any assembly, a woman when you're a Sunday mamma, and you can give to man. Sunday and send for 4 Cassa, a Cassa, a decree, and say a chassis, a woman, a Cassa, and the better addition, and not to young boy, I might have said, the new as and the Rosalind 99, I shall not go to Cass me down was a Rassia, and one born in 7 was a wow. That is a silly you are a fat what I see you are. Fragada, one born from hey, Fragada. From South Kajan said, yeah, one said that I'm mentioning Ghana or you more. Because school young one is that. Wahala did this side. I was Wahala did this side, but I said,
It would not at all. What would you say? I will hear the heat of burden and say, or can you must have? If I had send you a job or say something at all, I have a modern report of who I am. I want to tell you to come here. Where a beekeeper, I want to know a year a walk. Did you out on the water? Oh, what have you a war? What are you? Beekeeper, and send it to your eyes or wow, castle out the water of me. Tell one in our body. And to say, hey, another was a good enough like I done the 200. Also, you got was a wheel on the back once to say, I was them when you should be able but also I the beekeeper. God will bless you. Press me down on what you are saying was say, I have a problem. Sorry, I have a problem. And was saying, and Mr. Opesa, okay. Was saying, who will go, a bicycle account. Is it correct or wrong? Was who will go, a bicycle account. And yet, no camper and the camera. And now say, as a lady, nti bisa mpanyinfoɔ ɛbɛhwɛ na moaboa ɛyɛ Christ Media Hub ɛde ama no soto mbarima ɛnso ɛba na ɛyɛ deɛ ɔba a ɔsɛ ɔno deɛ wɔnka so ɔde mu deɛ ɔka so soto ɛde soto mmarima na kyɛ sɛ ɔde ɛbrɛ mu soto mbarima God richly bless you paa na ne hyira Oliver L. Michael ɛwɔ aburukyire Oliver ɔditwi na ɔsi ni interpreter wɔ hɔ ana ɔbɛfiri da ɛnɛ so one kind interpreter wɔ asɛm okay okay na wahyɛ da ɛnkan wɔ asɛm okay ɛnɛ bɛ wɔ ase okay nti ne ɔka sɛ good evening and watching you live Oliver good evening to you too good evening to you too ɛna owie na ɔse greetings to you all Oliver yɛ soso yɛkyia wo paa we also greet you hope you are doing well God richly bless you for your messages God richly bless you I don't know whether Divangina is with you in greet her extend our greetings to her alright Oliver God richly bless you when ASLS one person can fee and also good evening that is what person what can say me twɛn no me ka sɛ me bedi nkɔmɔ bi okay nti me number no yɛ bɛpɔn a me de bɛto so yɛ alright so what can say ɛkɔ fi we dey ɔkyɛn anim kasa wɔsi na na wɔso ma report yourself at the conference okay and the sellers union was say my elders also told me this problem okay kumani soma menti ɛna atwe mienu nam kumani soma menti na atwe mienu nam wɔsi ɛno nso so no bibi wɔ ho anaasesa bi wɔ ho anaasɛ ne kaa ɛne sa nti ɛno so ebi sɛ mpanimfoɔ ahemfie yɛbɛboa na yɛakyerɛ no deɛ wura esi akyiɛ owie na ɔsɛ is it wrong na kyerɛ sɛ ɔsɛ mfomsuo bi wɔ ho kumani soma menti yes ɛyɛ wrong ɛyɛ wrong nti ɛkyerɛ yɛbɛka ho asɛm ɛyɛ wrong ɔsɛ akyire no ɔmo bɛkyerɛ no wura esi akyiɛ na me ɛhyɛ na me hyɛ fancy ɛna ɔsɛ sam ɔfa emoji no kyɛ sɛ wɔtutu kɛkirikiri ga ɔfa fancy God richly bless you Silas workers in the Kofi God richly bless you Silas the Kofi no awie was say this is how it is said hwɛme was it hwɛme so mami ni ɛnna ɔka no hwɛme so mami ni dibi nti na atwe mienu ɛnam hwɛme so na mini dibi nti na atwe mienu ɛnam correct one ɛne deɛ wɔkɛ sɛ deɛ wɔ no dabi sɛ wɔkɛ sɛ wɔkɛ deɛ sɛ ɛti na ɔsɛ wɔmfrɛ me no wɔkɛ sɛ ɛkɔmfi ne deɛ nyɛ correct we would like if you can send your number to us if you can send your number to us through the comment section we will link you later wɔkɛ sɛ ɛkɔmfi sellers please send your number to us under the comments okay comment section eti that is for the correct one correct one or the abeti yes and you would review eti we say Darlington Aljekum and was a great program that is the program in fact yeah bibia e share with them here I will say please
I watched last week's program and I think one problem was it unko ya ne nwoma ko papa adu say entry anko ogba ne nwoma eko ne nwoma ko if I am not mistaken yes I was say le papa adu actually say say entry anko ogba the part to say entry anko ogba ne nwoma eko say ne won trance that is the problem at the back of say the correct one is our king anko ogba no nwoma beko the same thing our king on say na ya kan mi say awotwe anu antwi ni me ri nyina no eye nwoma na omucho de ko ayi antwi ni ye pm ndi wan ko koto a ocho data ko to say airport entrance ana awotwe nso ye DC yono so ye ko biabo na wan kwa osoma won so atro nwoma ni akokinkan o ha ma no ndi ni ri nyina no eye asem kro no America so that thing I dey come say before x-ray no na say antwi na oye eye jet nti se ba na se ontimi court e di asem a ofia no abo na nwoma na wode ko ana na awotwe so na oye MC nti awotwe so se ba na se program bi ko so na se ontimi kwa control nwoma e de ko e ma work in kind eye nwoma no mu asem enye otwe ankuja okay nti na say so if awotwe get you no go to take those his report goes. Yeah. So I wish you also list down your contacts under the comment section. I wish you also list as your number at the comment section so that we can also link you now and do baby at the chat and at least you can put your air so that you can also help us. And that's a so far our YouTube site on master visa only everyone have been and go Facebook no so okay active obedient no say no correct pa ara mo revoyer ka okay that is a more revoyer so and it takes media and also say I am in for today at a sample fashion and the also the free Facebook no and the empire tell us about so because as you come and I was yo Professor we da wase ya me hira ofa ya hwefo yere mo se ni mo dwenkyire me bre no ya na abopia me enti ba ku bisa se wo ko wonko abansa kan ba to yere be se preju ya me ya no ma da se na ye ba ye be yi na yadi ya me sa ka su ko kanaka ene de maka preju di wa wonu preju no asante kan na su ko kanaka enti yere shim ya me adoma ba ko ni humatuma me de darentin abeya no nti no de eno no wo kasen ene be ya no ma yen enti yara mo se papa mpani aka se ekwan no e se de wi agogo no chia ahefo ni adofo bi era pe afutu kakere bi a do so na yen so ngonya so idi ka che e tiefo nyina se e brete se amunya daje so otie say tu nya chichafo a muni ho ayi ho yo tin mo na mama agro no ye de ti so ya nyami hyamu bi nti sanya pa kofa yo nti mo ayi ni yira enema dos nti mo ayi ni nti mo ni nti ko se ni na e famra na nti me chia edadan okay o duma afo o se edadan me so ada ko yi eje do tibra hana me jo wa go so wa da ko ni de do tibra na ba mo hene yo na na du se gonya so afo ni yo o se e du ba bi o ko pie ni nti o nyina che o nyina cha we gift ene e sofo Emmanuel Agbesi awo aboaso yes chama do fu nyina adofo da wase papa da wase se nyumure yi so wama de na yennim no yehunu de susu se ye no ano emre wa be hu se enye no akora ne mo pinti asase ne de ya bi odmo da se ne ba ba jo a wo be mai mu abakwasam kakra na
ya dum su ko kakra ai sa o baka sa baka ya ne ya to tra o ka sa ban tuti na me de to nyame arma da sene ba ya be dum nkomo yo ma mentia MCA odipo azai wa kope na mentia ya manager professor na bi yentia CEO ada de bisodame ene woyere mama blessing ene mo pari na mentubri kanko asokore mampon no api asante asokore na mentia na akwante bofo dudu woni wontan kunyo nyina ene na krobia asante zubribi asokore manyene na wonso enyi na ebu emu ase achiawo na mentubri kanko asante apa na mentia ba po ba osi akwan otosumiye no na bi twoma himfio mi se kokko ebi ayimba wo ba se da pamunti enibre aba nana ya mamu nyina da kana asante ba nyina ya nyina mo shebe onom dum yanya ye bisia ya hefo nyina ya chia mu nyina anwere ye mi mo bi ani boni a memfu so ya chia mu nyina na mum mamenko jamen na menko chia me ba dokas apia na mentia ngo paase maami ya afin woni unya mafia edafin ne mamienu e wo Germany no metia mo na fi adofo aka nyina oda jumo e wo New York onso eda ya mo ajo odomdoma na se be yebehia da bia meka kire wo se wo hia ma o man Ghana wo hia ma wo kuro wo hia ma wo buhye wo hia ma wo fie na wo wankasa wo hia wo che wo bia wo wiase bia hwon wo yie na ho amasa ko pese da se ne behia no twede mbonyango poma otonso bo awia no onhwe wo so a wo ho emma sembia baba